Jacob ma ha o. Megye so. Ahoɔfɛ dɛn na esi wɔ circle? Hello. Ahoɔfɛ yɛ tie o dɛn na esi wɔ baabi awɔ no? Okay, sisi a wobɛ ɛyɛ circle ha sei a, ɛyɛ accident na esi. Hello. Accident bɛn saa? Okay, nea ɛba ha sɛ nea ɛbɛso sɛ ɛyɛ sprinter ne number ɛyɛ GM 47 1913. Office ɛyɛ circle a ɔbɛsen ofi, sorry, Accra a ɔbɛsen akɔ ɛyɛ Cape Coast. Hello. Ahoɔfɛ mi tie o. Ɛhɛn, ɔsɛ ofi ɛyɛ Accra a ɔbɛsen akɔ Cape Coast, but instead of sɛ ɔbɛfa ɛyɛ Kasoa road no, wamfa hɔ, ɛna ɔde n'ani kyerɛ ɛyɛ Nsawam road yi a ɔkɔ akɔfa overhead no so na wakɔ ɛyɛ Kasoa no. But odu overhead no so na ɛsɛ ɔkyi brake no, ɔtɔ ne bo no, wantɔ ne bo, ɛna nsuo nso atɔ, nti ɔde speed eti soro hɔ a ɔresane no, brake no akyi no mu no, ɛna eyi no ɛna ɛkɔ wura ɛyɛ wɔn a wɔtɔn phones ɛwɔ sɛkra a ɛyɛ nkurɔfo bebree epirapira sisi a ɛwɔ ase. Ɛyɛ asɛm o, nipa a ɛpira dɔɔso. Wɔn a wɔn apira ɛyɛ nnan. Deɛ 3 a ɛwɔ mu no ɛyɛ mmaa, baako ɛtɔ saa nose mask yi bi, ɛna ɛyɛ deɛ ɔmo obi nso ba abɛsiesie ne phone, obi nso yɛ kɔ akɔyɛ mobile money. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ nsuo tɔ no nti no, wɔn a wɔtɔn nose mask ɛne nneɛma no kɔhyehyɛ bea a wɔtɔn phones no, nti kaa no fɛ brake no ɛna ɛkɔ sesa wɔn. Ba mi ne wo kasa sisi a, mmaa 3 no deɛ, wɔn yare no mu pira a wɔn apira no ano yɛ hye paa yie a mi ne wo kasa deɛ, yɛasesa wɔn de kɔ ɛyɛ hospital, ba kaa ne deɛ sɛka police fɔ abɛfa kɔ. Na ɔdi mirika paa ɔho. Ɔdi mirika a kɛse sɛ ofi soro hɔ ɛreba no, ɛsɛ ɔtɔ ne bo, wanyɛ ne saa, nti sɛ mo hu sɛ wabɛn ɛyɛ cars na edi n'anim dodo no, brake ne kyi ne mu na nsuo no sɛ fam yɛ toro saa no, ti no eyi no ɛna ɛde no kɔ wura saa bea hɔ no. Driver no ho yɛ? Driver no ho yɛ, hwee anyɛ no, na mmom apolisifoɔ no asɔ ne pɛnkyi de no kɔ. Yo, ɛne ɛkɔ so afɔ ani di nsɛm n'akyi yɛ akyire yi, yɛbɛsan aba wo nkyɛn ebio. Awerɛhosɛm a asi ɛwɔ circle ɛno no, na mekɔ Kasoa ɛne ne mpɔtɛm, yɛnya ne nteɛ sɛ nsuo yi totɔ yi a, aprana thunder.